Ba mu a wanya mfie aduasa num ya wo ye contractor babunu kura afi no wahye ne dwumadi ase ewon Nkwanta South woti mantemu ne din de Begedon Daniel enei ababeto dwase nipa bi akum no mawieye latrine mu toilet mu no womasa akum om de na kwa akohye tesa ye nsam nwunan ya ye nhunu de kofa bai Adom TV etwaso 35-year-old contractor war in Nkwanta South ani pabonfo bi ekokun no ede ne koto ejanan mu no opapa ye frɛ ne Kwame Raphael ene Adom News nsɛntwofo etwetwe nkomo no wode to dwa sɛ me ba we wo omo ye mienu a ne omo mada nti omo ra simbra na mo ko hwese na ade nete eni sɛ besin na ya bedru a esuye wo mo besi semere oba no kwaje no hons asam se ono bi wasam okay manyasa oni bi wasunsa waware waware ante ono wanete okay ni amati me chire na asemu esi ekura so se na on ne wife na on ne wa hanuma I say first no mota on so si on something in China on so to be into the local police station say one the local police station aban the be man ko e so on hwe nkwala no ti anduru e week kura na asemu esi na babeto dwa sɛ Nkwanta South aposifo so ahyase eye nsɛm mu nhwehwɛmu